plane ba ko ade adehye nipa babro be se aduanan miensa ebesena ba Tanzania man ni mu abusua akwakwanya kwanhia ma meka sadie enipa makoma kudunkuno wonom ahwere wo nkwa wo ni nsema hodro bi edika asade tio ene aboabo ne nyina no a yade besomo aya hyene nso sese wo pensem nyina bi no akenkan ya aya www.sompafmonline.com Facebook no aya Sompa 93.1 and YouTube eno so ya Sompa TV na nsamo dro ya de ba no yansam for panyi Yero Asante Eboa Benedict wana adoma sam kroje dia maya akoso asomo so atifidie na chi a wo chinchin medin ene akosia ajiwa kwade boaten afei ensem no ni chimu eni National Communications Authority NCA wamodi ababa to dwa atrose SIM card registration ya mrebi atwemo wanmo hyase a na wanmo ye wo magane mo sane ye baya SIM card ahodo a ewo man mu nyina da bedroom rebi ye behunu nipa bibre bia ye wo magane mu and SIM card a wodidi dwuma no womo gusu ada ya wonom eje na wanmo kam omanfo no matese nei wanmo hyase a wanmo tetie social media no so enenam so ya ningo prampram ra shebedwani Yero Sam George wono krampo akotworo na wo kire mu sana sentam andi siamanyoko ne donkuma na fem wonsema hodro bia wo mo keka ya na Ghana fo so muo na won mo kire sanka betumi anka NCA won mo som no munya bi fa mo asane ye baya voters ID card nso ye betumi dia register asema ma na ye no nyame yadom so won magye atum na eno na wo kire sa afadie free na de kro wo bi ya betumi ni voters ID card yakwa register sanse Ghana card no nya Ghana fo nyina ne wo bie eno na ma NCA aba monten so a won mo kire sa sam no nam social media no so no emu bie no hono mo a eye no kore na enu adanhia mudi a wonkoko hia ye no na emfa ho ba bia da se wo the voters ID card ekoya SIM card no a wo mo bagye atum wo mo da so agina de omugina se Ghana card no enu na dim wo ma Ghana mu a ewiase afo na nyina da ene nnuama esesa na se ko bi kurase en friend terapia no ma Ghana ene ya ba bejeja ye ho ama nnuama afa yase wo mo card ya kire mu se Ghana card ndo mu da so kura mu se atwitwe se friend na de kura wo kono akọ register wo semu a hwe wo se Ghana card na ade bedi dwuma na no ne ade ba ko a ebeboa wo ama won krata sem nyina da atumi adimu ye ko atoye tifido mantam emu na encheman mu ne adua busua wo semu a yansaka akire mu se ahensemu mansotwe bi asore ama beka sai nipa nan won ma china nanam ewo ensiedo ena no paya ana sa ahensemu mansotwe no ema ne musu a nipa nan afri mu ne mu ba konso akorabo aka no na ba bia woda ano adinye papapa enhwemu kire se eye emusuakuo mienu ya won mo pra ahensem ho wesemedia ena womachin ekuo ne mu ba kosore ya enka won mo kwakoto ahye Awen Traditional Council na nano ahemfo badwa so na won mo kwakodi apreapre ena afanu aka no te ya won so adu mu kosi ani enti kekere ho se ka twe etuototo ane ade na nipa nan won mo firi mu ya ba konso akorabo aka no a ba bia woda ano adinye papapa asem ne ba ya na posifo ya won wo atoye tefido mantamu pomoden ya won mo edu ho nam so ma meka sei won mo de krata tin bia pie dwa na sakrata no a eba ye no Chief Superintendent of Police Director Public Affairs Mami Grace ansa akrofi wono ena inche ena no peya homechesemu a ekoso no aposifo abomoden a ama pepepe yotumi akoso meka se won ma yo mafam die ama penche mentemu wase ya sori yese kantwe ne ade no enwema nyina atumi atadi na we no kura pra toji aposifo se won be reinforcement team afrin kramantemu ama wom so ababe bi ediaboa enti wo kwa atoye tifido mantemu a aposifo age ba bia fa tifido poye atoye ne anafo wonum nyina eya won mafam dia sane be ya bambom nsem won betumi amiamu eho won mo kade akira Ghana fo titiru nananum ahemfo badwa se edu mre ti se ya ewom ano baba ye baba ka se twitwie baba na so yamfa mra kwa so ekwan ye befa so a ama nipa mo jankenguo titiro ne bra ya kwakodi bronyan na nkwankwo basa dane da nyina ya ba hwere nipa nkwa ewo ma Ghana emu wo mo se ya chia o manfo pi nemom wo mo hye Ghana fo nyina abo se won mo nam won masa so
na sa penchementem wase ba ye na no pay ye nipa na ya firi mu aba kon so pra no won ba hwa ye bi dia boa se ne be ya safo no nyinata emra ebetumi ene wonom adie na sakrata ye ba ye chief superintendent of police Mami Grace ansa akrofi wono ena ne nsa ehyasie ye kwansa fofomu na amrasebedwane a wogina de mamanfo a ewosene west abato mpeso so obono east mantamu wonmanyafo ampofo twumasi wode ato dwa amrasebedwafia akere mu sem nyame no kwasem ni na wura ho pa sana kwan yade ama kontraje afempem yenu ne aduonu ba ko 2021 ne mu na bepem ne atabubu kwa medanso kwantempon contractor no oteso no ye so adwuma wasore afiri so nanso hu sikasem akwakwa bibie ho wose ade achi ade sen sane manfo twen wanie nanso akwakwa mrasebedwane nti aya na to se wode kasa dabi kasa kire wo mo no de fedefe wo mo anaso eya abroso se kika kwa afeko na ba ne ntimi nya ho hwe na contractors a wo mo hwe na atabubu de ba kwa medanso kwantempo wo mo de so dwuma nanso bibia da entumi emesi kwan no so wo ka de akira ban ne se wadi adaworo ma wosere no ewom se emre mu ode na abai nanso wohwe no nya bi fam wose ne be ya na manfo so ani betumi agere ho wore sanse wanyina to dwa mrasebedwafie wapra ya mane boni ya woto ya nkrafri mrasebedwafie nana ya twetwie wono no edi sa enkomo yi. Yeah, Silent West. Yeah, Tebu Pamedanso. Pamedanso, Hong Kong Civil. Pamedanso, Achama de Bato. Chamicum, Chaboba. Chamicum, Bato. Manco, today, Copero. Mantuka, Lemu, Mantuka. Fire Civil. Almost all the roads. A woman of the Bisa Assam. At the Minister Yima. Maybe Timu said, Aquana there because a major highway at Tebu Pamedanso to Riverside. Still, I hear. Check. I should be able budgeting. I should be able state of the nation address. Since I'm BMP, that's my title. But do quantity 2013, after the mama was on, and this was contractors meaning of fine. The Omoya Quina, na fe, yet Ganem, Table Pamedan. Then Pamedan so Riverside, just a Tinomo Yapina, come on. Unfortunately, and this is free by mono, a panel at the Hua, my MPP Somo investigation. I know my order. The Hama Panas I say, contractor and adjustment, or contractor, or yet, and this is done at the Pan man. Yet, not from here. But and PP Saba, I want to say contractor, Thomas had a Pina as a table Pamedan. On plus, now Yabona from 2020, some fancy no 2021. Yeah, Nanabidia, Yabona almost had a more contractor from just small. But I that's down. I 10 kilometers. And okay, first coach was a first coach. We are 1 year and never said. And on I'm found so I'm say Asasha see first coach 9. Yeah, and other road 9 and they say Nyakra. So trap, Nima Kamurum. If you didn't Kapum, the amount here, because farmers no, I don't know, try to prime to me, room from run up in sooner, and you know, Pamedan also ye babia, a ye by the pie, a come by ra, Pamedan see babia, by renting in Krum, and it again, the signature. But now, because of acquiring it, what do you mean call? Riverside no mark upon your number. I want to mean call mark up by Rana. It's Nina Cameron. So very was pointed a few beer about once and budget. And as the state of the nation addressing. But 2 more since I'm Baby and Sutan Bia said, yeah, and I could do by yes, stress it. And people more than say, fine, we are my table comment and so on. Now, if Peter Rosa and money and name and then Unibanso, Madame, the Mumino, I'm a contractor and a contract, yeah, I'm a cracker, Massa. Yeah, comment and so conquerable, and a Chamicum Chabubago, all my contractors. Contractors no, almost so a check. Among one you know that so we terminate on contract now for one package them another contract until him because say yebia na Abusia wai ayemra sebedwane ya wogina mode ma de hye wasene west abaton peso so won manyamfo ampofo twumasi ena kasa yi ya kwansamfo from na pastor Paul twumasi dankwa Adventist Man Ministry Director Northern Ghana Union Mission de ma SD asafo no ana wo kire mu se wo ma Ghana wom se wiase mansa nyina na ho kire ba na so ma Ghana de na ya aburo so
sa wo hwɛ mu paa no a sa ho kyerɛ fitaa wo hia buburo ye ne abɛsoa yɛn soɔ ama mamu no nyinaa ho kyerɛ yɛn ahyɛnkafoɔ suo adwadifoɔ suo ne adeade no emu fa kɛseɛ no obetumi aka ne sɛ ɔha mu nkyɛmu aduɔkono deɛ ɛyɛ Ghanafoɔ na ama na ba nsa wɔsɛ dodoɔ no ade hyɛ aban a wɔte akonya soɔ na sɛ wo hwɛ mu paa no aban no gu so ada yɛ na fam deɛ na no krampo a mampanye na do babɛkasa yɛyi na nkenim sɛ ne kasa na kyerɛ no Ghanafoɔ ba bɛhu mmɔbɔ na nneɛma bi a ɛyɛ ankasa de atumi atoto so ama nneɛma ne boɔ na akɔ gyinagyina mmɔbɔ no yɛtumi ahwinhwa so nanso ne nyinaa na akɔ yɛ wɔkwa wɔse ne woforo hyɛn a ɛna no pa wobɛkɔ no ne boɔnko awia bɛkɔ ne boɔnko ebeduro ne mmerɛ nso abɛkɔ akɔforo no ne boɔ no nko na yɛbisa sɛ aso saa nneɛma no nyinaa na yɛaban na ɛyɛ anaasɛ Ghanafoɔ yɛdi mu ntintiman wɔde saa nsɛm wei nyinaa to dwa wɔ berɛ a na wɔn mu di dwumaso bi ɛwɔ ɛyɛ Kumase Bantama State Boys School Park hɔ no mu a ɛna nam soɔ ma ɔpanyipɛ wɔ kasayɛ na atekyerɛ ni a wɔde kuo no mu Elder Isaac Opoku wɔn nso kasayɛ wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛfa dwumadi a wɔn kɔdiɛ no ho ɛho abom na nyame adwuma ene economic galloping ne economic hardship na ekono ye nyina ye kan ho abom ne ye sika aboa ma nyame adwuma no akoso na Kristo Yesu na maye no aye ntementi ne ye blueprint atudwa se ye nyina ye nka mom obaakofo ntumi nyo ye nyina ka bom a ebetima ye pota kese pa no Sompa 93.1 ene ebifri bolega ebifri wa ebifri tamale ebifri gos ebifri sunwan ebifri techima area ebifri asante mantemu ha enso eba nti de efri asante mantemu ekopem bolega omu nyina memeko no nyina na aka bomu a omu am Adventist Men's Ministry biase afana nyina Kristo Yesu obo ne soro bo na sas na the family ene shas enti se ye botai kese ne se ye be ma family no ye be build the family se family ye yi a efie ho be yi se fie ho ye yi a mantem ho be yi se mantem ho ye yi a mantam na mutimu no na be ka ewiase nyina efri se ye nua anase papa kofia na ye wo no oba bi na efie ofo nya no so mfaso mantem wo nya no so mfaso oman no eduru bra bi na wiase nyina enya no so mfaso enti se abusua no etimi eye yi a ebetre amanyam sompa aba na ebetimi de atra kan wiase ne pa nyina ene me ho adwiri me edomo e ka se omo ba na abroso enkonya e han ye asa no ma nyina ensu eto ye asa kire se emema adwene abaye ho so se esese Kristo Yesu adwuma ode hye yensa no ye ne ye na adwuma no ekọ na Kristo Yesu bantem ye de mo no se sukuu no okra onyere ne ho nko sukuu se adwuma na osu afri se mabunu no koye otosom a eha wiase eha oman ekuro ene se yaje obi fun ya wo obi sika nyina ne se oni future ena oni bibi a wona ni so se eni dreams se me bota enie me dan so nie we na mpese me dumi gidi se wato asase na wo ye wadwene se wo si dan a so obi ka se yanko fight to transfer onye se wo school no why wadwene se me pese me ye diploma me pese me ye masters me pese me graduate na me koye PhD a me nyini so obi de bibi sa ba ubetu ade akire enam se ye ni buta enti ena ama na court drugs ene akro no sem ne sa no ma no aba nti me ka kire mabunu na me show mu nkura ne se ache emu icha abebu obi a nti enyina yemfe ho nhye adwumadin mu school ne yakura yemfe ho nhyem na ye bekekire ye ma amana yi na nyam so mpa so aba ye bekekire ye man amano ayeye wei ayora Isaac Opoku na ekasa ye na no chi no kan assembly member ya no wo de momafo wo Kumase Abepo electoral area won monyafo heme ayamo wono begina mu de mayera Kennedy Japan eno no so bo asafoma no abaso papa e kire mu se wom se Ghana ya dende na so bia nya na fam de mfamoa kakra wo man ne be ye ni nya NPP amanyoku no emugidi ni kan ni so se madi kasiese na nipa dodo mu no Yera Kennedy ohene Japan enko na mutimi frɛ no sɛ ɔmra na ɔmfa ne nyamɔ mɛta mochi na sɛ de meka no ewiase aye Yesu Kristo kro ne nasuafo na mra bi a ahokyere bai pa etubon sɛ dum bi a no aka kyerɛ mo sɛ ɔmonkɔ fish bi wɔ ɔmonkɔ hɛ nanum no ɔbenya coins ɔmonya coins na ɔmfa nkotua tax bɛbɔ a edum bi nso ne nasuafo ne nam no ɔbokɔ because na nkɔfo akuku nipa bɛɛ sɛ empim num ɛna ne edi n'akyi ɔmonyina ahokyere bai no akwada bi ɛna ma no mpata bɛɛ ɛnam sɛ abroad ho enum bi yes anete na otimi ye nsanjane na odi 3D
enipa 5,000 no enti eno ne kyerɛ sɛ even Yesu Kristo mpo kura na nanko ye wiase agye nkwa no ɔno mpo na ɔwɔ hɔ no na ahokyerɛ wɔ hɔ a ɔno nso ɔne n'asuafoɔ no na ɔmo nkyɛn kura na ahokyerɛ nso wɔ ɔmo nkyɛn nti ahokyerɛ deɛ ɛne nipa aba abɛkyerɛ na mmom yɛbɛkyerɛ Ghana sɛ ɔmo ɛne yɛn nyɛ adwene sɛ akyɛ mu yɛ aban no gu so tutu nneɛma na yɛwɔ gyidie paa sɛ aban no bɛtumi atutu nneɛma de Ghana akɔ akɔsi baabi a obiara mobɛtɔ no sɛdeɛ gyidie a mowɔ no wɔ MPP mu no menim sɛ ansa na yɛ 4 years no ɛɛtoa so ɛbɛtwa no na manya mo anidasoɔ na yɛwura kene Japan so ɔka no ɔkyerɛ mo sɛdeɛ mekaa me sɛ apɔnkuma egu nkyerɛne mpo ni ɛna ɛgye kuma kwaduo na ɛbɛso abiribira obi a onya medi president mpo or employ enipa over 7,158 enipa baako wohwɛ nneɛma ɔde asi na ɛno nso sɛ ɔba ɔbɛyɛ a coastal wɔ no wɔ West Africa the largest ɛna ɛwɔ ha no ɔno nko ara and the steel factory American watua about $42 million wangye aban loan ɔno an sika ɛna ɔde yɛ nti nipa baako na ɔno nko ara tumi establish ne ho sɛ deɛ ɛte sɛ na otumi nya investors ɛte sɛ na ɔwɔ nipa dɔm a ɛkyerɛ sɛ wɔkyerɛ bɔba bɛdi a ɔbɛdi president a ɔno nso bɛtumi de investors aba Ghana ama ne one district one factory yɛ nyinaa yɛ ne abere ho sɛ mmɔfra no ɛne deɛ ɛka ho nyɛ adwuma nyɛ ɔbɛtumi de investors aba ɔman mu a ɛbɛma yɛ mmɔfra no anaasɛ yɛ youth no ɛtumi anya adwuma yɛ na ɔwofoɔ no ɔno nso ɛde ne ba kɔ school ɔtete ne mmɔwerɛ mu ɛkɔtua school fees ɔno nso anya ne ba no so ɛmfasoɔ bi na korɔno ne nneɛma nketenkete bi ɛkɔ so no korɔno deɛ ɛna ayɛ ntumi ntwa ne nyinaa ase deɛ na mmom ɔbɛtumi ate saa yɛyɛ saa ne na mmɔfra no nso nyɛ adwumayɛ yɛsɛ Satan finds job for the idle hands obi a ɔni adwumayɛ no ɔbɔnsam ɛma no adwumayɛ nti gyidi pepe sɛ yɛwura Kennedy wɔ hene Japan no ɔba ɔbɛtumi de saa ahyehyɛ nyinaa ba agriculture ne tourism sɛdeɛ da bi a wɔapirikyi no ekene yɛ a nneɛma ɛkɔkɔ soro yɛn ka aban naa nso bɛtumi abɛtontɔn nneɛma no bi na afei ama adwadifoɔ no nso bi atumi atete wɔn nneɛma no so sɛdeɛ da bi a no wɔn atumi tutu wɔn nneɛma no sɛdeɛ nti ɔba a anidasoɔ wɔ hɔ sɛdeɛ yɛka no anidasoɔ wɔ Kristo mu sɛdeɛ agyidifoɔ nso ka no na waka biem ɔse anidasoɔ ɛwɔ Kristo mu kane assembly member ya no Kumasi Abrepɔ electoral area wɔn monyamfo heme ayamo ɛna yɛte ne nka no na wokɔ nkare a ampanyefo ya wɔn na hwɛ kwa abreto wɔn samsoɔ ɛwɔ nkare to na mo pa Melka sɛ wɔn mabɔ mɔden akyere nipa makomako num ya wɔnam kwati kwan so etu fumagudie ɛwɔ nkare na panyepa ya wodi nkare district forest service no animu Yera Crisantos nifasoyi wɔn na de ato dwa ɛtrɛ sɛ nipa num ya wakyere wɔn yi wɔbɛma mmara ne wɔn mo di san sɛ bi ma so ɔden papa Ghana no nkame yɛ sɛ ɛwɔ kasa nkɔha no wɔbɛsɛ wɔkora na mefiri bɛn Owura Mohammed Buadi wɔn anya mfie no aduasa num aposifo akyere no Kwadwo Japan wɔnya aduasa baako Robin Mensa aduonu nsia Ganiru Alhassan wɔnya aduonu ana kuma akora ya wɔwɔ muo Kwame Apia wɔn so anya mfinhyia no edunsia Saafo yi a yɛka abusua wɔn mfa nyini na da so yi wɔkɔ yɛn Facebook a ɛyɛ Sompa 93.1 YouTube Sompa TV wɔn na yɛdɔm atototo so no na kyɛ sɛ saafo yi na etu fuma gudie wɔn carrier ne pɔtamu a carrier division ɛyɛ forestry commission fo abɔ mɔden a wɔn akɔkyere wɔn ɛnam so ama Owura Crisantos nifaso yi wɔde ato dwa ɛkyerɛ sɛ wɔn bɛbɔ mɔden paa na wɔn ahwɛ yi a nipa binimba ma aban no wankasa tiri mu pɔ no ne nyina akɔgyingyan sanse sɛnea nneɛma si bi ka kɔ no wɔma Ghana no wankasa no sɛ wɔmfa nsiye na nweta so anya dwuma na binima hyase no mu nenam kwati kwa so ɛma wo bra pa wɔbɔ no ne nyina da agye asini benkum so wɔsɛ wɔabra wɔn mo kyere wɔn wo no wɔn hu master key yi bi baako na wɔn mo nkyɛn motorbike baako ɛna key yankasa baako excavator so kora de yɛnka ana de detective gold no ɛno so baako wɔn mu hu wɔn ne nneɛma ahodo a empanyimfo kɔ ya wɔn mo kɔ kyere saa mrante kwa nnum yi wɔn hu sɛ wɔn mo ho na wɔde tu fumagudie na wɔn manam so akurukyere wɔn nsɛm a wɔde kɔ akɔpie mu wɔn carrier circuit court na akɔtona tena wɔn asɛm so na ne kyene ya hwɛ hu sɛ wɔbɛma mmara ne wɔn mo de sɛne sɛ na ɛfata wɔfa saa kwan no so no watu ɔmanfo no fo sɛne wɔnam kwate kwan so tu fumagudie a yahwɛ yie paa sansa posifo nsa so mu a ɛnya de a wɔn mo ebegyejaw the cases bebree wɔ hɔ nom a yɛde akɔ hɔ nom a tia me ne ɔkasa yi dodoɔ na akɔ court so ɛɛbɔ ne ho bɔden bi wɔ hɔ nom a ɔmo apate judgment bi wɔ hɔ so a ɛgu so
yɛdi no wɔ court nti yɛnim sɛ deɛ tie biara no wei so a yɛde wɔn kɔɛ ɛne deɛ ɛkɔ so sisi a obiara ahu yɛde ho yɛnim sɛ definitely wɔn bɛyɛ ne ntɛntɛm na wɔn de wɔn akɔ court sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ɔwɔ ɔyɛ ne sɛ ɔbɛkɔ mu no sɛ ohun sɛ wei mu no yɛatake action ɛwɔ wɔn ho a bɛma ɔno nso abɔ ohun sɛ ɔbɛbɔ awura hɔ no. Sompa 93.1. Obi a yɛfɛ wɔ amango ase ɛwɔ nam site nti yɛteɛ so na ɛyɛ na kakra nti Saturday anɔpa no na yɛteɛ ho gu sɛ yɛkɔ akɔhwɛ baabi a wɔde excavators no yɛkɔɛ no ampa na excavators no wɔ hɔ na baako si boundary line no so pɛɛ a ɛyɛ adwuma ɛna two so esi reserve mu ampasa nti ɛma yɛakyi boys no boys baako enum sɛdeɛ moteɛ na ɛna yɛde wɔn ba Nkawe police station nti saa mmiri a me ne wo kasa yi wɔn wɔ divisional command hɔ no a wɔn yɛ nhwɛmu wɔn dan wɔ mu a wɔafoɔ nyinaa ho sɛ saa de na ɛkɔ so no ɛnyɛ ɛwɔ ha ma yɛ nyinaa agya kɔɛ na ɛwɔ hɔ no ɛwɔ hɔ ma yɛ nyinaa nti ɛsɛɛ so a nneɛma bebree na bɛtɔ nkyema nti yɛbɛkyerɛ sɛ wɔn a wɔbɛn kɔɛ no wɔn di kan ɛbɔ wɔn bi a wɔwɔ amango ase ɛba so paa because wɔn na ɛnam wɔn so na ɛnya saa information a ɛtumi ɛkɔ hɔ sɛ ɔhwɛ tan wɔn de machines kɔ hɔ na sɛ ka obi afrɛ forest guard na ka ɔnhu sɛ machines no wɔ sɛ ɔhwɛ forest guard na ɔhwɛ saa line no so nipa baako pɛ ɛna community so dɔɔso ɛwɔ saa line no so and beebi a ɔte so no yɛfrɛ bi bid quarters bid quarters nso ɛmmɛn hɔ nom sɛ obi ama no information a ɔnte and ɛnyɛ beebi a so na ɔbɛtumi afa line no so a ɛtiri ɔhwɛ beebi a ɔte ɛne beebi a ɔhwɛ. Abusua ɔwura Chrysanthus Nifasoi wɔkɔ Nkawe a mpanyinfoɔ yɛ wɔn hwɛ kwa abretuo nsɛm soɔ wɔno ɛne di wɔn animu. Yɛtwa suo na yakɔ bi man so na Tanzania man ne mu ne yɛduru. Abusua wɔkɔ Tanzania man ne mu a sebra yakasa deɛ ɔman na bɔnyenye. Meka sɛ su ne adwadwo a wɔn mu twa no anya asɛm ketewa koraa. Na nyina na sɛ wɔn mu plane baako yɛbɛka no sɛ wiem hyɛn. Ya na de nipa makomako aduana miɛnsa nam wɔ. Akwakonya nkwanhyia ɛna no pɛyɛ. Bɛsɛ no wɔtwe mpa mu ɛna kokonya nkwanhyia mu makomako edun kono de. Wɔn nyina ti nananom ɛwɔ ansia do. Ebia mu nipa na aduano miɛnsa wɔn so prɛprɛ mu ɔden paa. Ama na kwakwayɛ awɛhosɛm ɛwɔ Tanzania man mu. Wɔmanfo no mu kyerɛ mu sɛ na ɛyɛ wada no sɛne na wiem nsakra na se bia yɛ no. Ama wɔn ma ntimi ehunu wɔn ma nim yɛ papa ntini pam yenu a na wɔte wiem hyɛ no mu na wɔn mo hwɛ na wɔtwe wiem hyɛ no wɔn de nyame adom so wɔn mo nyɛ mu tiri didim wɔn mo na bɔ nsɛm no nyinaa de kyerɛ nsɛm twerɛfoɔ yɛ so nya bie sansa na ahomete na wɔhwɛ baabi ɛkɔtɔ no a Lake Victoria hɔ mo pɛɛ ana ewiem hyɛ no ekokɔ mu ni tɔyɛ ya akɔ ya wɔsɛm papa na nyame kora na di wɔn mo afofie na nkɔkɔ hwe baabi foforo a enke ade asɛm kɛseɛ ɛbrɛ wɔ man no asɛm no nam so ama mansoafoɔ yɛ wɔ Tanzania man mu yɛwura Kasim Majaliwa wɔde ato dwa akyerɛ sɛ nyade a wɔn bɛma na so hɔ no mo a sansa ya ahometesɛm nipa makoma akɔ aduana miɛnsa wɔn mo tu kwan emu don kono kye nananom wɔn sia do ne mu aduano miɛnsa wɔn mo prepre mu ɔden deɛ na kyɛ sɛ anya asɛm a wɔsɛ wɔn mo tena wɔn mo to so na wɔyɛ nhwɛhan ɛma bi ɛsan so si biem wɔn mo hyɛseɛ ama bambɔfoɔ wɔn mo mu ni mo de ɛwɔ wiem hyɛ no ho nsɛnsɛm soɔ ahyɛseɛ a wɔn mo de ho dwuma ebiem wɔn ma kwan ama de hyɛ bi a wɔn mo frifrɛ kyikyiri ne mmea ahodoɔ pɛn wɔbi ahyɛseɛ wɔba abɛhwɛ no mu sɛ mu na yɛ wɔde asɛ nya wɔde wɔba no wɔdanedane no a na wɔhwɛ wɔde a ne niagya mpanyinfoɔ ahwɛ kwan pa wɔn betumi de amu no afa soɔ ɛde ama wɔ na sɛ wɔkɔ Tanzania man no mu a awɛwosɛm a asie Lake Victoria man no mu Lake Victoria nsuo no ya sɛ brɛ wiem hyɛn akɔmu na tɔmu nipa dunkono wɔn mo te nananom wɔn sia doɔ no emu amane bobi no wate na busua yɛbɛkɔ so ade ani adi asɛm yɛkyi na yɛhwɛ firi wɔkyena kɔdeɛ bɛpie firi mu apa yɛmama so nsi ɛwɔ ho yɛgyina wɔ so no yɛde nsɛm no nyinaa asi
akɔhwɛ so ma wana dɔm boa ya wo wɔbɛkyenkyen fidie no furu madem a yɛi wɔkɔ